asotomfo e de ayi ne na ase e ma wodin esumo ni monyam nse awurade pa ne nso waye adom na waka ya boa no na wonam adom no huma boro so e be kyerɛkyerɛ yɛn mpai na ne nse awurade na wasɛm a ɛbɛyi emre tumi so awurade yɛn nko a yɛti asɛm nko na okra bia awurade onam saa afidie so ana onam saa kasa yɛti so betie wasɛm bia no awurade wonam so agye ne nkwa na wasane na afiri ne brɛ mu na nipa na tumi abɔ brash wɔ ne mu nyam ɛda wase ɛwɔ yɛwura yesu din mu amen amkyɛne my entrance yo sɛ ɛnɛ ɛyɛ ɛda kronkron anaasɛ ɛda sonkom ayɛ ɛsiane sɛ nkyerɛkyerɛ wei ɛkɔsi a ɛne awurade ɛbɛdidi anaasɛ ɛbɛ nyankopɔn ɛpono ho na ansa na ɛbɛ nyankopɔn pono ho no menim yɛ sɛ nyankopɔn asɛm bɛdi ka aba yɛn nkyɛn na abɛsiesie na abie yɛn ani na sɛ mfomsoɔ bi koraa na ebi anka yɛnam mu a atumi ahwɛ ne apɛ nyankopɔn kyɛw na awurade aboa yɛn na afei nyankopɔn nsa ka yɛ wie di a afei ɛtumi ba awurade pono ho ɛma ne yɛ yie yɛn nyinaa bɛba ɛpono no ho ne yɛabɛdidi ne ɔdom na ɛde akyerɛ sɛ yɛnam nyankopɔn ɛkwan so yɛbɛ nyankopɔn pono sɛ yɛbɛdidi a na woba na ɛkwan bi so wode akyerɛ wo nua sɛ me nua mebɛ awurade pono ho ama mo a mɔden ma sɛ nyinaa no moahu me tirim sɛ mete hɔ no me tirim yɛ fitaa bɔne biara nim akɔa mu nti mesɔre makɔ pono ho na mo a mo asɛ nyinaa no moahu sɛ ampa mebɔ awurade din ɛwɔ ɛnokorɛ mu na ahyɛ nyankopɔn anim onyam ɛno ɛm sɛ yɛ nyinaa nim sɛ ɔdɔde die no deɛ ɛbɛba so ansa na kwan bi so no adidi kronkron no aba nti nyankopɔn asɛm no ɛm sɛ ɛnɛ no yɛpɛ sɛ deɛ ɛbɛn so esiesie obi biara san sɛ adi kan asiesie binom na nso ne bɛnya sɛ mo ɔyɛkɔfoɔ nso esiesie mo na ɛboa nsɛm wei yɛ nsɛm bi a awurade adom yɛkɔ nkran no na sɛ yɛkɔ akra no ɛnu ɔmo ɛkɔ kasaeɛ na etu ɔmo fo ɛhyɛ ɔmo nkran wɔ ho na ɛbɛnya sɛ mo a mo ɔyɛkɔ nso asɛm no nso mo nso mo timi te bie na mo nso mo nya bie ɛnu nti na ahia yɛ sɛ ɛbɛba mo nkyɛn na asɛm a ɛkɔɔ so wɔ nkran no akɔ so ɛwɔ mo nso mo mfimfini na ɛnna yɛpɛ sɛ yɛkasa akra fa dying point ho dying point ɛna ɛbɛ sɛ ɛne mu nyinaa ɛkasa ɛwɔ ho anaasɛ bɛka sɛ owu so anaasɛ yɛbɛwu sɛ obi da owu so sɛ ɛnkyɛ bi a nipa no ebi a ɔbɛwu sɛ ɛnkyɛ bi a ɔbɛwu afiri wiase ɛna ɛbɛ sɛ yɛkasa fa ho dying point sɛ ebi a obi da owu so anaa yɛbɛwu ne mmienu biara deɛ ɛyɛ na ɛnɛ no yɛn kyerɛkyerɛ no ɛfa kɛseɛ no baako gyina nkurɔfoɔ bi a ɔmbɛtena asase yi so a ɔmobɔ bra na wɔn abrabɔ no sɛdeɛ esi ewie wɔn mo ɛna ɛbɛkɔ so a adwendwene ho na yɛn nso ɛtumi anya afutuo bi ɛne adesua bi afiri mu nti yɛnwɛn yɛ aso ɛnokwa nsɛm nie yɛbɛwu bebree no a te wiase a ɛyɛ na wɔn wɔ yɛbɛwu adwene na ɛbɛyɛ sɛ ebi de kan ɛkenkan nyankopɔn asɛm no sɛ yɛkenkan nyankopɔn asɛm no a ɛyɛ na yɛwɔ mansɛ bi a negative thought a ɛfa mansɛ bi a owuo ho ɛna ɛwɔ positive thought a ɛfa owuo ho yɛsɛ ebinom adwene a wɔn de dwene owuo ho no ɛyɛ na ɛnyɛ adwempa ɛna ebinom nso adwene a wɔn de dwene owuo ho no nso no ɛyɛ na ɛyɛ adwempa na sɛ yɛkenkan Corinthians 15:32 a na yɛsɛ sɛ yɛkenkan Isaiah 22:13 a na ɛhɔnom ɛkyerɛ sɛ awurade ɛmfa nkurɔfoɔ bi bɔne nkyɛ wɔ wɔn sɛdeɛ wɔn si ɛfa owuo ɛno nti anaa wɔn gyina owuo so ɛbɔ brɛ bi nti na wɔde sɛ wɔmfa saa bɔne no nkyɛ wɔn ha yɛ negative thought no ɛna ebinom adwene bɛn sɛ wɔn a yɛnidi ne yɛnom ɔkyena nko ara ne yɛwu yɛbɛwu asɛe kwa yɛti wiase ɛnkyɛ wɔkyena na mene wiase bi wɔkyena sɛ bi de a nnipafoɔ bi ɛde to ɔnwom sɛ ɔkyena sɛ saa mene bi na mene wiase bio ɛni sɛ obi dɔ wa nso dɔ ne bi anaasɛ obi ani gye wo ho a na wo nso no wɔnya ne ho ani gye bi because yɛbɛwu nti yɛnidi ne yɛnom ne yɛmmo ne yɛm yɛ n'enye nsakɔyɛ sɛ nipa no gyina owu a wobɛwu no so kɔ yɛnim sɛ yɛbɛwu aporɔ anaa yɛbɛwu asɛe sɛ yɛbɛwu asɛe deɛ a
adenti ana ochina bia sabre na bia de wakɔhyɛ nsamampom na wontimi nkasa bio na wiase bibia na wonfo ani nyadebe enhunu bio adenti na won tena ase na wonyi wanie ɛno de Awurade saa nkɔfo na maka sɛ ochina mmie ni di ni yɛ nom ne yɛ nwe ne yɛ mo ochina nkwa ne yawu Nyankopɔn sɛ ɛyɛ bɔne na yɛ musuo ɔmo kasa asɛm no bia no saa bɔne no wɔmfa ɛnkyɛ wɔ mo ɛne yɛwɔ owu papa sɛ ebia nanka Nyankopɔn koraa asɛm aba sɛ nkae Genesis 49:29 to 39 hɔ a ɛhɔ kyerɛ ɛberɛ a Jacob wɔfrɛ ne mmaboa no a akora ne mma bɛtena ne nan aseɛ na onim sɛ ɔkasa kyerɛ wɔn mo na n'asɛm ne si pa a obɛwu afiri wiase ɛne onim sɛ ɔda owu so kyerɛ sɛ ɛne ɛnkyɛ bi anim yɛ no wɔbɛwu nti sɛ onya yɛbɛwu adwene a ɛnyɛ bɔne ɔgyina owuo so ayɛ biribi a ɛnyɛ bɔne because onim sɛ ɔkasa wie pa a ɔbɛwu ɛna baako no nso Isaiah 38 verse 1 nso nkɔmhyɛni Isaiah ɛhyɛ ɔhene Ezekiel ho nkɔmɔ sɛ ɔwɔ wuli biara no a wɔnyɛ samansie biara sɛ wɔyɛ biara deɛ wɔnyɛ na ɔbɛwu sɛ ne na aka wɔ wiase ɔde tena wiase no ɛsua ɔbɛwu nti biribiara ɛsɛ wɔyɛ biara deɛ ne nutue biara deɛ wɔnhwɛ na wɔnyɔ ɛno deɛ Nyankopɔn asɛm a sɛ Nyankopɔn asɛm ba yɛ nkyɛn sɛ ɔkyena wobɛwu a ɛne wonya yɛ bɛwu adwene a wonyɛ yɛ bɔne wobɛwu na wogyina so ayɛ obi biara ɔtoto bi biara yie a anaasɛ wogyina so na enyuma bi wɔ a wonyɛ bio akwantuo bi a wontu bio asenade bi wɔ a afei deɛ ho nhia wo bio deɛ a kyɛ sɛ neɛ wonim sɛ wobɛwu wɔsɛsi a bɛka sɛ woda ogu so a yɛsi animanim yɛ deɛ woka w'ani agu so anini atama kɔto nsamampom ɛneɛ ɛno nko ne mmom sɛ bi a yɛbɛnya adwene foforɔ bi sɛ yɛbɛwu asɛe ɛno nti ebi a yɛgyina so ne yɛagye yɛn ani obi dɔ ano a ɔdɔ ne bidi a ɛno deɛ na Awurade sɛ ɛyɛ bɔne na ɛno na yɛbɛsɛ yɛhwɛ ne yie ɛmpɔ koraa ɛfa atemmuda ne wiase sɛ yie ho ɛne Nyankopɔn ahenni a wɔde bɛba no koraa no sɛ Onyankopɔn asɛm bi ba yɛn nkyɛn sɛ Awurade ɛɛba na Nyankopɔn ɛde mmara ne nhyehyɛe bi n'asɛm tɔ ho deɛ a ne nya enyadwene sɛ atemmuda ɛba nti yɛgyina so abɔ bra bi deɛ a ne yɛn ani abi wɔ ho deɛ a ɛne ɛyɛ na mmom sɛ yɛkɔnya atemmuda adwene anaa yɛkɔnya ewiase yɛ adwene bi sɛ atemmuda bɛba ɛno nti ebi a yɛmmɔ bra deɛ a yɛbɛfɔm ansa na mɛsɛ obiara yɛ clear na wɔhunu mu Nyankopɔn sɛ wɔkyena bɛwu di a Awurade n'asɛm a nti wogyina Nyankopɔn deɛ waka so na wɔtoto wɔn nneɛma ne mmom nyɛ sɛ wɔhwɛ nneɛma bi wohwɛ abrabɔ mu nneɛma bi na wɔgyina so akyerɛ wɔgyina so na wɔayɛ biribi ɛba saa deɛ wɔahwɛ ne yie a wɔbɛfɔm na mmom sɛ ne nkɔsiɛ no yɛbɛhu yɛka Esau ne Jacob ho asɛm saa nkurɔfoɔ yɛ anuanom man baako ne papa baako ɛna ne ma no wɔ mo wɔn nyinaa nso yɛ ntaafoɔ atapani ne atakakra Jacob ne yɛ kakra ɛna pani nso ne Esau na wɔn mmienu baako ɛwɔ adwene kyɛɛ baako na kumaa na ne abie kyɛɛ ne nua pani no onua pani no wɔnyine deɛ nanso yɛbɛka sɛ wɔn deɛ na wɔnyine gya n'adwene wɔnyine but na n'adwene ankasa no adwene wɔ ne tiri mu no ɛne ne nyine no ana nyɛ pɛ wɔkɔmpɛ ne nyine no a na ahwɛ adwene da ne tiri mu no a na n'adwene ankasa ne esua ɛna ahwɛ onua kumaa no nso a adwene na wɔwɔ no na de nsa mpa ɛne ne nyine nyinaa ɛyɛ pɛ ɛna ehia paa nkɔfoɔ yi sɛdeɛ mo adi kae mmemmesɛm bebree no ampo wɔ wɔn ho asɛm sɛ wɔn hyɛ yɛ funu mu no na wɔn nka wɔn maame tam a onyin sɛ wɔn no nkwadaa hyɛ yɛ funu mu no nyadeɛ bia no wɔn ka okubi sɛ Nyankopɔn no Awurade ka wɔn ho asɛm kyerɛ maame no sɛ maame nkwadaa deɛ na saa mɛ hyɛ yɛ funu mu na wɔn bɛba no wɔn nka baako kumaa no deɛ ne nhyira bɛyɛ bebree wei nso deɛ ne nhyira deɛ gyɛ sɛ onya nhyira biara anaa huhum nhyira biara no deɛ ɛbɛbɔ wei na wei na yɛka sɛ ebi a nhyira pa no ne nsa bɛka sɛ kenkan ebi a yɛbɛsɛ saa Esau ɛne onua ɛho asɛm yi yɛkɔ fie ne nyadade kenkan 25 wɔde whole Genesis 25 no ɛna ɛka wɔn abrabɔ wɔn abrabɔ 19:26 wɔ no Genesis 19:26 ɛka wɔn abrabɔ ɛho asɛm ne maame no ɔkɔbisa Awurade na mebɛbɛ sɛ yɛbɛkenkan Nyankopɔn asɛm kakra ɛwɔ 25:19-26 wɔn na mɛsɛ 25:27-24 nkan kakra na afei yakɔ yɛasɛm no mu yie paa na afei obiara hunu deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɛwɔ abrabɔ mu Genesis
26, 25, 27 to 34. Na mmɔfra no nyini na Esau ɛyɛ onipa a onim ahayɔ ɛne ahamuni. Na Yakob deɛ ɔyɛ onipa a ɔdwo a wɔte ntomadan mu. Na Isaac ɛdɔ Yakob ɛfiri sɛ na ne hanam no ɛyɛ ne dɛ. Na Rebeka ɛdɔ Jacob. Na Yakob noa aduane bi na Esau ɛfiri wura mu baeɛ no ne wabrɛ. Na Esau ka kyerɛ Jacob sɛ ma me ade kɔkɔɔ yi bi na mennie na mabrɛ. Nti wɔde too ne din Edom aseɛ ne ade kɔkɔɔ. Ɛna Jacob kaa sɛ tɔn pani ɛma me ɛnɛ. Na Esau kaa sɛ hwɛ wuo na mebɛwuo yi na ɔpani bɛyɛ me deɛ yi. Na Jacob kaa sɛ kantam ɛkyerɛ me nnɛ. Na ɔkantam ɛkyerɛ no tɔn ne pani ɛma Jacob. Ɛna Jacob maa Esau paano ne asedua a wanoa na odi na ɔnomyɛ na ɔsɔre kɔɔ ne kwae. Na sɛdeɛ Esau amu ne pani nie. Amen. Ɛmi sɛ ahasɛ yɛ asɛm bi a in fact afutuo ɛne adesua bebree no ara wɔ mu. Jacob ɔpapa ɛpɛ Esau asɛm ne dɔ ne deɛ na ɛkɔgyina sɛ ne ba no ɔbɔ ne ho mmɔden wuramdwuma no ne gye ho paa mɛka sɛ mɛnyɛ wuramdwuma mpo kyɛ sɛ hayɔ onyamnamba deɛ ɛyɛ ne no de aba sɛ adowa na ɔde aba kyɛ sɛ na ɔpapa ɔnyɛ biara awe akora ne gye wuramnam ho paa yie. Esau nso ɔno nso wɔte ntomadan mu ɔsakɔ ne ntoma abɔ so nipa a wɔdwoɔ ɔno nso na ɔmaame pɛ n'asɛm paa do ha se de nkenka yi ya di one still reason bia na nka maame no ɛde pɛ ne ba n'asɛm ne mu bi ɛka sɛ ehwɛ mu a yɛbɛhunu deɛ na deɛ tie ne sɛ nkurɔfoɔ yi wɔn te efie na wɔn mu ɛnyini no Esau kɔ afuo mu na ɔbaa yɛkɔ wura mu ɔbaa na wabrɛ paa na ɛkɔmɔ te no paa yie paa wɔbɛwu tɔka kyerɛ ne nua sɛ mama aduane bi nie mama de kɔkɔɔ yi bi nie na ɔsɛ mɛmɛ ma wo yɛsɛ nya de yi bɛka sɛ ɔma ne bi adi ɔma ne bi nie na ɔsɛ no asɛ na ɔma ne bi na ɔka sɛ nea mɛma bi di ne tɔn pani ɛma me na ɔka sɛ ho menim sɛ ɔbɛka sɛ mpa bi sɛ wobɛgye me sika bi na pani me bɛwu na mewu a pani bɛyɛ me deɛ bɛyɛ metuo saa mede mehunam nyinaa ɛwosowoso mebɛwu sɛ ɔda ɔwu so no ɔbɛwu a no na ɔwu a pani no ɛnkae mewu a pani aka ɔha na ɔka sɛ okay neɛ memɛ sɛ ɛbɛyɛ deɛ wɔka no a sɛ sɛni ne nam de ama wo ɛne yɛ kantam kyerɛ me nnɛ paa kantam ka ho na mehu sampo kantam atɔn pani ama me ɛna ɔka ntam kyerɛ no because ɔbɛwu ɛhɔ na wɔgye aduane bie na ɔdi wie na paa ɔkɔ ne bɛ baabolo sɛ ɛsɛ wɔamu ne pani deɛ aha sɛ adesua a ɛnya firi mu no sɛ ɛduruma bi a life no ɛnyɛ berɛ biara na life bɛyɛ easy ɛduruma bi a abrabɔ no bɛtumi ayɛ den ɔno nua koraa te a ɔwadeɛ koraa no asɛ no aduruma bi a ɛnya deɛ bi a obi kɔ bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔma wo bie nanso ɛnkyerɛ sɛ bi a wosra deɛ ɛfiri wo nua nkyɛn na wo nua ɛwɔ bi ne waama wo bi a na ɛyɛ sɛ wowu gyina so ɛyɛ deɛ ni sɛ wowoyɛ yɛnhyɛ no nso nti life a yɛrebɔ no ɛnya berɛ biara na life no bɛyɛ easy na ɛnya adesua bebree no ara wɔ saa Esau ne Jacob wɔn ho ade baako a yɛsua firi mu no sɛ Esau ankasa no obu ne wɔn sɛ n'ani ate obu ne wɔn sɛ ebi a ɔwɔ adwene but kure ne nkasa yi mo nso a mɛka sɛ n'adwene yɛ dɛ bɛyi esua ebi sɛ onya adwene bɛ sɛ miibewu ebinom wɔ wiase a ɛna dodoɔ no ara wɔ yɛbewu adwene sɛde akɔda yi ɔte aberanteɛ ɔwɔ adwene bɛ sɛ wɔbewu mituo mibewu na mibewu a pani ɛbɛyɛ me deɛ bɛyɛ yɛbewu adwene a ɛdeɛ bi a ɛɛhu paa yɛ wɔ nipa brabɔ mu ɛna mɛka sɛ dying point ɛsɛ ɛduru baabi a ɛnipa kɔduru point bi a na nyɛ sɛ ne ho hiahia no paa ho hia kɛseɛ paa ana ebi a ho kyerɛ kɛseɛ paa saa berɛ no sɛ yɛanhwɛ ne yie a saa berɛ no a yɛanhwɛ ne yie a yɛbɛgyina yɛ ahokyerɛ no so a yɛdɛ bɛyɛ ne yɛafam akwadaa ɛkɔm uku no obiara nso deɛ wɔn na sɛ ɛkɔm de wɔ paa na sɛ ɛkɔm uku a wɔn ahwɛ ne yie a adeɛ ni si yɛ ɔbɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔbɛyɛ onya adwene sɛ meka ntam akyerɛ na meka sɛ matɔn mɛ pani a na sɛ ade no kɔmbɛsɛn ni ankasa nso bi yɛ nim sɛ na meyɛ pani ma no ka kwa ɛno ɛnsesa me but nsɛm a nipa deɛ ano ka nso no ɛka biribi o
nsɛm a yɛtaadeɛ no ka no ɛna nyɛ sɛ wɔde adeɛ no ka nkwa sɛ wɔsaa ka ntam sɛ waka ntam waka Nyankopɔn ntam sɛ matɔ mepani ama wo ɛka biribi o wei nyinam ho yɛ akwadaa adwene wɔ ne tiri mu ɔwɔ adwene bi sɛ ɔde nyansa ɛɛbu ne nua no ɔde nyansakwan bi ɛpɛ sɛ kyerɛkwan sɛ ɔde nyansa bi ɛɛgye onua hɔ biribi ade baako a yɛsua ɛfiri Esau abrabɔ mu no sɛ Esau ankasa no ɔwɔ kwaseabu adwene paahwɛ no ɔwɔ kwaseabu adwene a ɔde yɛ sa onim sɛ ɔbu ne nua no kwasea afro meka kyerɛ sɛ matɔn me pani ama na mede ma no kaa na nde matɔn me pani ama wo ɔwɔ adwene bi sɛ ɔde ne nua no ɛɛhyɛ biribi mu amen nanso deɛ nipa yɛyɛ biara no ɛdi yɛ anim apart from sɛ ɔwɔ kwaseabu adwene no ɔwɔ kwaseabu adwene no ankasa no abrabɔ bi wɔ hɔ nso so a na ɔtetem ɛne ɛbɛrɛ sɛ yɛdwendwene ho yɛ ka no sɛ apart from sɛ ɛsɛ ɔwɔ kwaseabu adwene ankasa no na afei nso ɛbɛrɛ sɛ obi ɛntwe adwene nsi ase na ɔwɔ kwame so no yɛbɛwu adwene amen mu nyinaa yɛse na ɔwɔ deɛ ba adwene ɔwɔ yɛbɛwu adwene na afei nso adeɛ baako a yɛsɛ asua firi Esau ho no sɛ Esau ankasa no ne ntotoeɛ ɛnyɛ ne management yɛ ankasa no ɛnyɛ yɛbɔbɔ nneɛma bi so na afei bi yɛtumi ahunu na afei adeɛ baako a yɛsɛ ahunu bio nso ne sɛ na ɔpɛ deɛ yɛdi na ɔpɛ deɛ ɔɔdi ne ɛnɛ nko ara nnɛ deɛ ɔɔdi ne nnɛ yadeɛ bia na ɛho hia no paa yi a ɛnyɛ ade ketewa na ɛno akyi nso no na afei nso wɔde asɛm hia adi agorɔ ɛno akyi nso ɛhu sɛ osuro ahokyerɛ ɛno akyi nso ɔpɛ quick solutions ɛnɛma a bɛsɛ ɛbɔbɔ so nyinaa yɛ biribi a ɛwɔ Esau ho a ɔno ankasa n'abrabɔ mu no ɛhu sɛ saa nneɛma no wɔ ne ho mesusu bio sɛ ne ntotoeɛ ne management ɛnyɛ ɔno ankasa no ne management yɛ na ɔno ara ne ntotoeɛ n'abrabɔ mu nso osi toto ne nneɛma no ɛnyɛ na afei nso ɔyɛ nipa bi a osuro ahokyerɛ wɔde asɛm hia di agorɔ ɔyɛ panin wɔ mu ne panin ɔde di agorɔ de mpanin ni di agorɔ afei nso no osuro ɔsɛ ɔpɛ deɛ ɔɔdi ne nnɛ sɛ si yɛyaa ɛno akyi ɔwɔ yɛbɛwu adwene ɔwɔ yɛbɛwu saa adwene no ɛwɔ ne tirim yɛbɛwu adwene no wɔ ne tirim nti ɛba na saa no a yɛ sɛ wɔnhwɛ ne mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛfiri ahokyerɛ no mu yɛnim sɛ ahokyerɛ deɛ obiara wɔ mu anya deɛ obiara yɛ dɛ bɛyɛ ɛpɛ deɛ yɛka no sɛ dying point nsaa sɛ no wakɔ situation bi mu a wakɔ situation bi mu a emu tena ɛnwono paa deɛ meka no sɛ wakɔ situation bi mu Esau ne nanteɛ no a ɔkyinkyin no a na akyɛ ama na braa ma ɛkɔm nso saa ɛde no paa yie ɛni asesena na wakɔ mu no emu tena yɛ deɛ bɛ ɛɛden ɛni ɔbɛ so wɔfiri saa mɛka sɛ saa asesena no mu nanso ɛkwan a ɔbɛ so wɔfa so firi mu no ɛnyɛ kwampa na deɛ yɛsua firi mu no sɛ ɔtɔn ne panin ɛma ne nua ɛma afei panin no abɛyɛ hwan adeɛ asɛ hwan na yɛ panin mu nyinaa hwan na yɛ panin Jacob ɛna aba bɛyɛ panin but wɔn deɛ n'adwene mu deɛ onim sɛ ɔna yɛ dɛ bɛyɛ ɛyɛ panin deɛ onipa woyɛ biara ada di w'anim o hwɛ mmerɛ a mo agye awurade deɛ yɛsoma awurade deɛ yɛyɛ biara na edi yɛ anim mom yɛ nyadwene mu sɛ o afro no meka no saa akwa mena na meka no saa madwene mu yɛn sɛ meka no saa akwa ma ebia wo nua koraa de wamfa ne sɛ wɔka no saa akwa meka kɔ sɛ bia nkɔmɔ a yɛdie anaa biribi a yɛyɛ sɛ yɛka nsɛm na ɛka no sɛ bia yɛka no saa akwa ebia na asɛm yɛka no saa akwa na obi nso de wamfa no saa akwa Nyankopɔn nso bia ɔno nso wamfa no saa akwa sɛdeɛ onua yi ne die ɛkɔ yɛɛ no ɔkɔ situation bi mu a ɔpɛ sɛ wɔfiri saa situation no ne ntotoeɛ ɛnyɛ na bebrebe nyinaa ma afei deɛ ɛkɔbaa yɛ no sɛ si yɛnya mmerɛ ɛkenkan a si ɛkɔ so akenkan Genesis 27 wɔn so a deɛ ɛwɔ no sɛ ɔpapa yɛ sɛ afei deɛ ɔbɛhyira nkwadaa no wɔbɛwu afiri wiase Isaac wɔnyini na ɔbɛwu afiri asase wei so nti ɔka kyerɛ ne ba Esau sɛ Esau nkɔpɛ ɛnam bi mmra na wɔnni na wɔnhyira no
because wasom no abere na sɛ wɔka no Rebecca te ɛna ɔbɔɔ ne bɛkuma no amaneɛ sɛ hɛ ɛsɛ wo papa wɔbɛwu na sɛ ma wɔka nie nti me ba ti deɛ meka no ti masɛm ti mafutuo kɔ enwabuo no mu kɔkyere obi abra na memfa nyɛ aduane ma wo a ɛyɛ dɛ paa na fa kɔma mpa na ɔpa ne wɔnhyira wo na wo papa wɔ sɛ wɔpɛ sɛ wɔhyira panin no ɛsɛ wo ti deɛ meka no wanyɛ akyinɛ wanyɛ asɔɔden ɛhɔ ara na ɔkɔɔ enwabuo mu kɔkyere adwae na maame de yɛ aduane na wɔde maa no wɔde kɔma ɔpapa no kɔɛ papa makɔ ba nam no nie afɔ papa dwene mu yɛ ne na ɔhwɛ ɛne no a ɔhwɛ ɛne no deɛ a na ɛne no deɛ na ɛnsɛ ɛsɛ wo ne koraa because obi a wɔwɔ ne ma deɛ wɔne ne ma nyinaa ne ne ma nso nnɔɔso wɔn mmienu pɛ nti wɔne wɔn atena nti wɔne wɔn nyinaa ne na ɔka sɛ meba fa pini ase yɛ ɔde pini branam ɔsosɔ ne ho a ka sɛ nam ne honam deɛ sɛ honam deɛ nanso ne deɛ wɔyɛ sɛ ne deɛ wotumi sɛ ɛnyɛ ɛsɛ wo ne but na gya na adwene yɛ ne na ɔka sɛ mamini na menhyira wo ne ɔdiiɛ owiɛ na ɔhyira ne ba no Jacob tii ne nhyira ɔnyɛ nhyira ankyɛ biara na wowura wogyafo n'anim ni wakɔ ha ba papa mede aba wakɔnya doa bi aba ɔyɛ ntɛntɛntɛntɛntɛm pama ɔnyɛ bi aba wɔde kɔsi ɔs wonua Jacob abɛgye wo nhyira ɔka sɛ papa na nti ne nyinaa sa wɔmfa baako koraa ni hɔ sɛ ne nyinaa asa ɔse saa me nua sisi me wagye me pani wasan agye me nhyira afei ɔhu sɛ ne nua no ɛni ne ho adwempa sɛ wagye me pani wasan abɛgye me nhyira ɛneɛ saa mmedeɛ mɛyɛ sɛ mɛkum ne nua firi wiase sɛ ɔkenka dɛ ɔde sɛ ɛbɛn wɔ no a wɔsɛ ɔbɛkum ne nua firi wiase because yɛnkenka hɔ kakra na afei yɛnhunu nneɛma bi sɛ yɛnkae 27:41 hɔ a 27:41 ɛna Esau ɔse sɛ yɛnkae yɛnkae 34 wɔ mmra nsa na Esau ɛtee n'agya nsɛm na wɔde esu kɛseɛ ne awerɛhoɔ pii teɛ mu denden ka kyerɛ n'agya sɛ m'agya hyira me nso bi na wɔn sɛ wo nua de naadaa abɛgye wo nhyira na wɔn sɛ ne din ne Jacob anaa mbrenu ni ɛna ɔdwintwa me nan mu wafa me pani na hwɛ afei nso wagye me nhyira na wɔn sɛ wɔmfa nhyira bi ansie me na Isaac buaa Esau sɛ na Isaac buaa Esau sɛ hwɛ mede noma yɛ wo so ewura na mede ne wo nua no na mede ne nuanom nyinaa ma yɛ ne nkoa na mede aburo ne nsa ma wɔn wa no na afei wo deɛ na afei wo deɛ ɛdeɛ na menya wo wɔ me ba na Esau ka kyerɛ n'agya sɛ m'agya nhyira biako pɛ ɛna wɔwɔ hyira me nso m'agya na Esau ɛmaa ne nso esui na agya Isaac bua se no sɛ hwɛ asase asradeɛ anim ne deɛ wɔsoro bosuo ɛyɛ so na ɛso na wobɛtena wɔn nkranta nso na wɔnam bɛtena aseɛ na wɔbɛsom wo nua nanso yɛba sɛ sɛ wobɔ mmɔden kɛntene wɔn ho a wobɛyi ne kɔnnua afiri wɔ so 41 na Esau taa Jacob ɛwɔ nhyira a n'agya de hyira no nti na Esau ɛka n'akoma mu sɛ ɛna a wɔde bɛsu m'agya reyɛ abɛn na mbɛkum me nua Jacob amen ɛmu sɛ ahasɛ no yɛnya de sɛ bebree no afiri mu ahasɛ Jacob wadwene bi sɛ Esau wadwene bi sɛ obi na ɛyɛ no afei deɛ ehu sɛ ehe Jacob Esau laifo no a wɔnya adwene bi sɛ onua na ɛyɛ dɛbɛɛ ɛyɛ no because afei ɔde aba na sɛ ɔbɛkum ne nua no afei papa ebewu papa nya wu pa a mɛku no so nya wu pa a ade a mɛyɛ na sɛ mɛkum ne nua no because ɛnɛma mmienu paa na me nua no de ayɛ mɛ edi kaa no wagye me pani in other words na ka sɛ wagye m'anim onyam me nua agye m'anim onyam ɛna afei ɛnu akyi nso no akɔyɛ sɛ wagye me nhyira sɛ ka ne nsam sadeɛ ana animonyam na brabɔ mu nka sɛ nka bi a wɔbɛyɛ ne nhyira a ɛsɛ nkɔ no nya no onua ɛna ayɛ dɛ bɛyɛ agyeɛ saa na ɛteɛ deɛ a obi kono afei wanya adwembɔne aba ne tirim ha sɛ ade baako a yɛsua firi mu no sɛ
so onipa ho no wan to wo ne ma yie e wo wan kasa wa bra bomu a ebeduru mrebe no ye di ani be yisi nkrofo be nsa nkrofo bi na ye wa ya bra bom si abrabo a ye bo no si antimi amoni yi a ebeduru mrebe no ye benya adwene be se obi na ye hwa afi akoda wanya adwene be se onua na ye de be ye no ti afi de obeku no obeku no ani ana wan se yenyanya abayedwene ni nya adwene be se obi na ye ni a muni ana enema mi ta afiri mo ba na enema mrebia na eta afiri mo ba pa kase mu emu ba akone sai die eta afiri mo ba pa ne otan so wunya adwene be se wunua na ye wo a so da te bia wunua no be de be obeta no yenya adwene be se obi agye yensam sade obi ayi yensam sade ye bobra enya yi a ede eni berebere na ye de be eba afi eni berebere abehye esomu eni berebere ebeba na afi ede ahoye a ebeba ede adwenbone eba ede awudie na ye de be eba obi a wo adwene be se obi na ye no obi awudie adwene ahoye a eni berebere na afi nso abrabọ nta nwie ye yie because onya adwene be se onua na ye no nti afi oni asomdue ono animu ono an kasa peace of mind pa na onya bi nya wonya bi na sa woni bi na se o wadwene be se onua na ye no nanso no ndoto ye na anya de be enye ase van se bi Jacob yi wo ye ni pa wakoye wopadi e wo bi ne okọ ha ba na wonya sa adoa ana wotwe a obetwani nyina agu nkwam no awe ko ni me so wo kyena nko basa anya bi ndoto ye nya ene mismanagement ye ka won wasem ndoto ye enye ni se o wadwene be se o so onya de etuo nko anya ko wura mu nyangopa adom so onya fa tuo na meto me kon na manajo ha ebo me kon ebo me tire so a menya fa mesi a menya bia ba yesi a nti onya ya no a wo mu awe onya ya no a wo mu awe na onya wo mu awe a na wantimi emfa bi ensie no abrabon so de ye bo nyina na ye ko ya animu anu no abrabo a ye bo nyina na abrabo a ye bo ye so ye de be ye ko ya anim hwe onua no to ye onua de no to ye angasa ye otie futuo na obone bra yie na wono so de adwenbone ye de be e woni tirim ofiri mo frase nyina angasa na wo ye ese wa brabo mu a abrabo a wode be wi ase no enye enuanom se nya dwene be se obi na ye ni a se nya dwene be se obi na ye ni a ye gunya ngopon ni mu asepa wo ye kristoni na bia se uko efie bi mu na ta akwa busue bi mu a ena eduma bi a ena ebinim abrabo a areho bebre uko abusue bi mu a bebre nu awadwene be se ebinim na eye wo mo obu awadwene be se awo a wonwo no obi na eye no aware pa wonya obi na eye no oye dwuma enya yi obi na eye no yare bi eda no so obi na eye no engofo bi na bi yate yade ede be agu no so yese adwuma wo ye a engo so obi na eye no ebinim wo sa adwenmone no obi a wo sa adwenmone bi a woni asomdue ono a na bra mu obi a wo wadwene be se obi na eye no ankasa no wo ye kristo na wonya adwene be se obi na eye wo a asomdue di asomdue pa wonya bi wo ankasa wo bra mu na so nyango pa wo wafa hwan na betimi ni wadi asie onka Romans 4 ma no a Romans 8 verse 31 o se nyango pa wo ya afa hwan na betimi ni yadi asie nyango pa ni wafa di a obi se wo ye wo betimi ya de be ayewa ma na ye yie na ma se nyango pa wo wafa di a nya die bi obi se wo ye wo betimi ya de be ayewo onka 1 John 4 verse 4 so 1 John chapter 4 verse 4 wo se de wotie mo no so chen de o wi ase nyangopa wo ye mo na betimi ya ye mo na betimi ya se ye nanso nipa bobra na se enye yi a enchene de enye sisi efie enkofo be se asomesi na ye me benten na ye me obu ono a ofri ne mo frase a abonhia na wa ya afa egoduru me bia na fa awo ma na konya adwene be se obi na ye ne ye ni ye madoa ye ni ye madoa obu adwene be se ye ni nsam sade obu adwene se ye ni nanim onyam wopadwuma a wonya dwuma anya odidwa ne yedie nkoso abrabo bia wo bobia enya yiye ti eba saa na ni ediani asisi ni ediani ebubu se ene ebenten na ye me asmesi na ebia wo ye me ese o saa adwemmɔ nanso yemu akoda na ntoto ye na enye ofiri mo fra so pedi wo di ne nko a wo pe quick solution o wa di ni be se wo bewu o wa di ni be se wo bewu nti na me so wo bewu nti no wo mo bra
wonya ya no a no wadi wonya ya no a no wadi na sɛ ne nua so de wonya no de aka ya de bɛn ato oyɛ kristoni a na sɛ awurade asɛm aba yɛ nkyɛn abrabɔ a yɛbɔ yɛ sɛ obi biara ɛhwɛ sɛ ɔbɛbɔ ɔno a ne bra yie na nyankopɔn hyira na bi adwuma a woyɛ kakra ba wo nsɛm na wonya na wadi na wonya no wadi na wo nua ɔne wonya na bia papa biara de wayɛ na dabɛ na ɛbɛboaboa nsɛmboa no yɛbɛboaboa nsɛmboa nde sɛmboa ba a wom ne yɛdi sɛmboa ba yɛbɛboa na wo nua nso deɛ ne waboa no sɛmboa no waboa no a ɛnkɔduru afei no na nyɛ sika na sɛ wɔahwɛ ne yie a ɛbɛduru baabi no wobɛnya adwene bɛ sɛ wo nua na ɛyɛ dɛ bɛɛ ɛyɛ wo wɔ abrabɔ a yɛbɔ yi si yɛbɔ yɛ yɛtumi bɔ yɛ ne yɛn kasa yɛbrɛ yɛ retu nneɛma bi yie a minim sɛ Nyankopɔn wɔ yɛn afa a wɔbɔnsam bi deɛ ntumi anyi yɛn ɔbɔnsam obi ntumi ntu adutu anya dɛ bɛɛ ɛnyaw obi ntumi yɛn kasa bi a wɔda na afei deɛ abɔnsamfoɔ afei deɛ yɛsesa nso suyɛ gye sɛ woayɛ mmerɛ ansa ɛnna woyɛ mmerɛ na woanso Nyankopɔn yie di a abɔnsamfoɔ bɛ sɛ yɛyɛ wɔ ebɛtumi ayɛ dɛ bɛɛ ayɛ esifie a yɛn bebree nu a obi wɔ abɔn sɛ bi a na ɛkɔ abusua bi mu a minim abusua bi na saa efie wɔfoɔ no awofoɔ no ɛdɔɔso wɔn yɛ bɛyɛ sɛ ɛnan koraa maamefoɔ wɔyɛ ne mma na deɛ tie no sɛ baakoma bi atutu akwan na akwan a mo tutu no nso akwan no ekɔyɛ yie na ebinom nso mmiɛnsa aka no nso wɔn nso abrabɔ no anyɛ yie na deɛ akɔfa ba no deɛ bɛyɛ wɔtae deɛ akɔfa ba no sɛ baako no ayi mmiɛnsa no nsɛm sadeɛ ɛnyɛ adwenbɔne na sɛ onipa wɔ hɔ na wonya adwene bɛsi obi na ɛyɛ wo a wɔbra no wontumi mmɔ o yɛbɛwu adwene no sɛ woyɛ kristoni a yɛbɛwu adwene no ɛwɔ sɛ obiara yi firi ne tirim ɛka sɛ yɛbɛwu akɔdaa wɔ yɛbɛwu adwene ne ndoto yɛ nyɛ ma yɛhwɛ yie ɛwɔ abrabɔ a yɛrebɔ ne Nyankopɔn wɔ yɛ afadeɛ a ɔbɔnsam ntumi ɛni yɛ so nkonim na wohwɛ mo nso a ɛmedi ka kan ne sɛ wankasa na adwene ankasa na ɔde 3 years na adwene sua wɔnyi ne nso adwene wɔ ne tirim ɛyɛ dɛ bɛyɛ esua onua Jacob nka abaya bɔ no wɔtie afutuo da biara wɔtie afutuo ɛsɛ nso deɛ afutuo deɛ ɔmpa futuo na wɔnwie mu na brabɔ ne biribiara a wɔyɛ biara no ɛnyɛ si yɛntoto yɛ nneɛma bi yɛ ne ankasa yɛantena ase ne yɛnhwehwɛ yɛn ho ne yɛntena ase a mmɔyɛ ne yɛbrɛ yie di a wɔbɔnsam no ara de adwenbɔne bɛma yɛn anuanom mmehwɛ yie ɛwɔ yɛbɛwu na wɔangu nso akwadaa yi sɛ mebɛwu na panin bɛyɛ me deɛ wɔangu wɔangu afei na panin ho ayɛ dɛ bɛhia wɔn wɔ asom a statement bi wɔbɛki yɛ sɛ me nua mpanyin paa na wɔde ntwa manan mu na wɔde ntwa amakɔɛ mu wagye me panin minhyira nso a wagye mekum me nua ko obɛku no ka sɛ bi sika nkɔn no bɛku no obi te wɔn nya adwene bɛ sɛ obi na ɛyɛ no a baabi ɔpɛ biara no wɔde kɔ ennuro so a no ɔnam so nkramofoɔ so ne adunsemfoɔ a because sɛ dɛ nipa onim sɛ wɔyɛfoɔ ngu yi a wɔnya asomdwie da deɛ wɔyɛ wɔ te ase yɛsɛ deɛ wɔyɛ wɔ yɛ akwadaa deɛ na wɔnyine deɛ na sɛ ne da nka ɛna da bɛn na wobɛyɛ yie saa na teɛ deɛ na wɔsɛ ɔde ne fa baabi ne ayɛ dɛ baabi ne yɛku no tuwe ɛsɛ wɔsɛ obɛkum ne nua no nyɛ sɛ bi ɔde sika nkwa ne bɛku no baabi ɔpɛ bi ɔbɛkɔ because ɔwadwene bi sɛ ne nua na ɛyɛ no obi a ɔwadwen bɔne bi sɛ obi na ɛyɛ no no awudie ɛyɛ dɛ bɛɛ ɛwɔ ne tiri no onipa wɔ hɔ na sɛ wowadwene bi wonni adwene biara sɛ obi na ɛyɛ wo wɔ han wɔ wo mu na wosuro Nyankopɔn a wona wowɔ asomdwie paa wone wɔtee ne ni na sɛ yɛkɔnya yɛbɛwu adwene a yɛbɛwu yɛnyaeɛ no ara wom mu a wɔanhwɛ ne yie a abrabɔ a yɛbɔbɔ no abrabɔ no ɛnyɛ yie wobɛtumi ne obi koraa adi dwa na mo nyinaa kwa mo ntontɔn nsuo ebi a wonua de wonya kakra no a papa biara ne ne tight biara de watua papa ɔyɛ ne tight nso otua ne kama odi ne korɛ odi a no ɔyɛ nsɛmpoa toɔ wɔn nso wɔnya adwene bɛ sɛ nsɛmpoa dwadie da bɛn ne ɛbɛboaboa no ɛbɛyɛ yie da bɛn wonya ho wɔm no wadi a na wonua de betu a ɛnkɔduru emire bi no nkakra no na yɛ de bɛn na yɛ bebree ɛntotoyi a ɛnyɛ nso de ɛma nipa tumi kɔ asetena bi a emu tena ɛyɛ paa mu ɛntotoyi a ɛnyɛ ma nipa tumi kɔ asetena bi a emu ɔnwono a emu tena paa nso ɛyɛ paa mu hɛ Jacob wakɔ asetena bi a emu tena yɛ de bɛn Esau a emu tena ɛnyɛ ɛnuanom mo ma obi bi yɛ nya adwene bɛ sɛ obi ɛyɛ no woyɛ kristoni a nya adwene bɛ sɛ Awurade wɔ wɔn afam
na bonsam ntime nya obi bia amen yeso e Kristo no obetimi ayewo obi ntime nya na so yene ya ran no to yene ma bi yie di a ebe wi asie no yene ya na ye ho yene ya na kasa na ebi ye ho yene ya na afa ahoma de aso ye kon na so be nya dwene be so obi na de ahoma ahyem kon wa fa ahoma ahyem kon no obi nya dwene be so obi na de ahoma ye de be ahyem kon e ba sa adwempa ene ka obi a wa dwene be se obi na ye no na adwembone wo ne tirim ese onya adwembone so obekum onua na ne nkwase asam kora wasa die kora na se wose papa ebewu papa wu ya na makum nua na unu se ha se kire se so na dwene ye de be esa owu die obi nno bewu kan abarante atimi wu pa na kokora wate fie pa kokora ate fie won so onwu ababa watimi wu pa won so abere wa poso pa no no woto wonya dwene so opa na agba kokora ndo obepa bewu papa wu ya na makum hwe nkeka se onipa nya dwene be se obi na ye no ede nkeka nko na ye de be eba nkeka madofonom onyame ansem no abatu ye no ye Christopher wonye ka so obi na eye ni a yegu Nyankopon animu ase amen na so abraba ye boy de Onyankopon ma obi akwa sa obra bia obi ape bia onye de be wo mo ese wonyamu sa Nyankopon wo ya fa wana ni ebedi asie na de ye no anuanom anu an edi animu abraba ye bo no anu an edi anim abraba ye bo ne nkete no ano me ye yie na eso de de ba ya ano no na ka se abraba edunu ebi a ebeye mra na se ebeye den yese bedu ebi kura unia kura wo se unia kura woni tua se unia wade ebi nanso se no onya de ebeye nanso unia wo se unia de na wo so ma wo a enti se wo so ye bone eni se wo ye bone de se wo ye de se wo ye de ebeye wo ye na adwena ewo ese otiri mo no enye menuanom osenkafo eka asem bi wo se abrante abrante wo sisua wo de wani da bia tie wo pe bia ye nantimu nenso hunu se de wo ye nyina no Onyankopon do baba de ebe atemuom esew adwenboni ahye ne ma o otai adwene o ahoye adwene o awuji adwene o aniberebere adwene na maka se ede bekọ ngwam wo ga so nya adwene me so obi na ye wo bekọ heaven adwenboni ba ni patiri ma wo bekọ heaven ana ahwe ese obi onya adwene maka so obi wa adwenboni bi se obi na ye no bi oni asomdie ono ade ebe nimu especially obi wa yade be kana kra bi obi na ye me o maame abere wa otifi o maame na ye no o yare ma hwe mo yade no anya yi afa ye ba na abusabusa yen nka wasangafo ma na afa ye hwe na ehu de asem no ebe akọ esie yen nka wasangafo enwoma no a eti a ye eduba akọ na fe yen hwe de eduba akọ enjemu a ye enkron wo se abrantie me wonenye omofra ase nenya akomapa omrante bremu na fa wakoma akwanso ne de wani hunu mu enso no nsa yenum nyina ntini Nyankopon do bekọ atemmuo mu na yiyawre wo biri wakoma mu na ma adebone empara wonam na mofra ase ene mrante bremu eye mrante bre ya wohodie de Bible no kanie anuanom di obi a pe bia yeso wonya de ben onye yese odi na me ka kire anuanom abawe bi wo ho wo so won de o jinani wo wiase me timani a ne wo kira nkwa mbewu ni bewu na me bewu a na me betena wiasa na me di awreho obi do me me nso ni bi de me pa bia ma ye me ho ekwan na ho ana ekwan na ho obi a pa bia wonya na ho obi do wano nso ya debe odo ni bi obi ani je wano nso wonya no nwana gie atade bi a pa bia mo ye nhye se de e pa bia mo ye nya ye ho nanso wo se nanso abrantie hunu se de wo ye ho no enu an Nyankopon bagina so do akwatamu mu o de ye ho no adwini a ewo esa otirim sa adwini no an Nyankopon bagina so de akwatamu mu esa bo ne bra yie na ware mu onum se me ko ware asa ekura ha papa no be ha wo me so me ware ma na ha papa no adwemboni woni tirim na obi France obi fi ne mo France no de adwemboni nko an na ebo ne be wie ne yie die enu ti Christopher wo de asase yetimi nya adwempa da ya ho siesie mu wo be so
na onam saa empra twetwe na fe egodu mebi no na wonya awade a wakonya nwene so obi na aya no obi na aya ne ntina wonya awade a wonya warepa aya musuo aya nomi o obu a one ne rekura one oba atena oware wenu agya ono oba atena pega kra bia na fe bi ko oba akwa na oba anwafo ne bia fe de opewo foro enu ntimi no nti wade ma bebre wo wade ni mesi obi na aya no debo ngo obi na aya no ya boja bi egu na ne so a nti ono oba akwa atena ohudi e obeye na fe oba no ko oni hu ani gye bi so na ma bi so tie ma bebre nu an so ko ware an so a aware bi enwie yie wonya adwene mesi da be obi na aya no obi ara so ba wa no na adwene nsa obi ara so ba bo no na adwene nsa eni wonya adwene mesi obi na aya no ye wo enya adwene mesi onkofo na eye ne a abrabọ ne be ka echi de obi ka na say ade ba say awie ade abrabọ ne say sa me de die afa ne mi be ye wo wi asini mi be ye die aya mi akoduro die sa me aya mi akoduro ya mi be ye wo wi ase o ma ye nya sa adwen no etitifi a obi wo titifi a wi no wonom wi no an wonom do otum no wonom wa sa nya de mesi obi na aya no ma me na aya no marajuana no wonom o marajuana okwose ba bia no wa wi no sa wono wi no a ekom de no ko bibi adi eno ano odi wi ano wasa akwoto as na adwuma wo ya no afa wonya dwene mesi obi na ya debe eye no entuma mo se bedum ebe na obi a na dwene mu da ho a wono wonim sa na ma no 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 akoso no obobra no afa bedum ebe na ne kwese se o ma me na ye papa na eye no anuanom me ye wa braba a ye bo mo obi anya ye bewu adwene ti emra encha dia asemi ba na wie ye dia me kama kire mu nie se onipa okọ situation bi a enye mu a hweyie esa ko situation bi a enye bi a onya adwene so obewu wa mu ni pani mumye mu ye Kristo som mumye mu ye nyama som na Bible phrase esa ohwini pa kase pa yi adentra ebesa wa mu ni nyama som wa mu ni debre wa mu na ni mu onyam onya adwene be se me to na ye de be o ma ye hweyie na me mobra na yie Nyankopɔn adom so ye kwa ni ye hye bobesa nka ebesua bi afa common problem so eme pa ebe so asua nso Nyankopɔn boa me asua common problems bi ye common pa ye na nana no ebesua ni asa asua common solution to common problems nso Nyankopɔn ma ye kwai ama Nyankopɔn adom so ye hwem na nso ye mo ne ye ka kire mo an se mo obi anya dwene me so obi na eye no mo obi nya dwene me se da bre obi na eye ne wo wi ase kokata so wan hwa wontime nnada ye bone na eba ye de adwen bone na eba afa woto ana woni asomdie wo wanga sa de bewu mu obi anyi sa adwen mfi tirim amen Nyankopɔn wo afa obetini ansel obi antime nsa da biara da na basa na wani ti wa brabom abrabo no kwai nko yiye kura na woni so wo kyena be da be ebe ye wonfo ni sisi ngofo bi na eye wo na obi na age won nsam sade obi na yi wani mu onyam so de eso kan se wage mani mu onyam yeso wage me pani wage obi pani de so wage na de be na ni mu onyam eye mfom so mama ye sorry abraba ye bo si amoni yi a ni e bobo ni bi asa e bedum ebe no ye ni e beka so obi na ye ya setena mu eni ntina obi akora ho na fanse bi amo a afi ni Nyankopɔn ado Moses wo ambase bi amo ware na mo wo mo asetena mu mo awuo mu mo no tie mu ye no tutu bibia yie kama se ya nyima no tu ye ni ma yie wa brabo mu e bedru mebi no ye ne ye no tu ye bone ne ye be ko asetena bi mu a asetena bi mu mu tena nwono pa ye ne ye no tu ye bi ya enye na we ntre se ye ma ye tirim ye den we ntre se ye to ne ma bi yie ntre be se ye ye wo wi ase enu ntre afedie de se ye bia ne enye mo bia mo tirimode Jacob de also o mani me bi ni on de sa na also o mani me ma also o manu so ampa nso ne nche se ese nua no fa ho ye bone ye sere Nyankopɔn so hu ye mobo na nse mpa ya te na asam de nkasa nkyere na afa ye tifi a obi amfa na dwene mu se obi na eye no na obi anya dwene me se ye bewu ye be firi wi ase akwatem da no kra se ba na sa tem da no ho asem bi pie dia na sa Nyankopɔn kyerɛ tem da no ba na ade se ne nya dia na sa ade ne nyame asam dia ese ye ne mo nyese bia de be hia dwene sa tem dia ba ndenya bibia ba sa de be fom ne mo mji se ekogina Nyankopɔn dia be na samo so sa tem dia be gyina ho asam so ejina Nyankopɔn asam so sa na de ese ye ne ye be ne bire mu no sa ese ekogina ho asam so Nyankopɔn asam so na enya nwuru sa na se nyante sa dia na se ni bibia sa dia mo yenko so amoye bra na nso me hwe yi na braba e boni emoni nye sa
de yɛbɛbɔ no sɛ yɛamɔ ne yie a abrabɔ no a yɛrebɔ no ɛno a na ɛbɛsɛe yɛ onyankopɔn anim yɛsɛ onyankopɔn sɛ onyankopɔn nsira mmra yɛn so na awurade ma yɛnya nhumu nteaseɛ ɛwɔ n'asɛm a ɔde ama yɛ ɛho nyinaa yɛmmɔ mpayɛ sɛdeɛ a yɛsɛ onyankopɔn sɛ awurade mmoa yɛ na yɛntumi nya resua bi mfiri mu akwadaa no osuro ahokyerɛ na ɔpɛko solution ɛna ne bɛsi yɛfiri ahokyerɛ mu anaa yɛbɛsi yɛfiri wɔ brɛ bi mu anaa sɛ yɛkɔ situation bi mu ne mpɔnyɛ sɛ yɛakɔ mu sɛ adwuma koraa ne yɛrepa yɛ na sɛ yɛanhwɛ ama na yɛanhwɛ amfa ne kwan so anaa biribi deɛ ɛbɛsi yɛ ne yɛamfa ne kwan so a ɛsɛw no yɛne yɛsɛ abrabɔ nyinaa bɛakɔyɛ ade korɔ dying point ɛduru critical situation bi mu a yɛwu nie nti afei deɛ yɛyi yɛ adwene firi yɛ biribiara so na sɛ woanwu nso woanwu a na afei bɛwi ase na wo nneɛma se srɛ awurade sɛ awurade mmoa ne yɛmfa owuo huhu biara mmɔbra ne mmom yɛbɛbɔ bra biara ne ɛnim sɛ abrabɔ a yɛrebɔ nyankopɔn gye tom ɛne nyankopɔn asɛm so ne yɛrebɔ bra awurade nhyɛ yɛ den na afei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔ nyinya adwene bi na nkɔfa nneɛma bi mmerɛ yɛn na ɛnsɛ yɛn ne yɛn nkasa yɛ abrabɔ awurade nkɔ so ansiesie yɛn na ɛfiri berɛ mu kɔi awurade nyankopɔn no ano to yɛ nneɛma yie kama ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ sɛ Jacob ɔtie afotuo adwene wɔ ne tirim paa ɔbɔ ne bra yie na ɔyɛdi onya adwene bɛ sɛ da bɛ na ɔbɛboaboa asɛmboa no yɛbɔ mpa yɛ sɛ awurade ma yɛnya saa adwene no ne mu papa bi a wɔsɛ yɛ bi awurade ma yɛnyɛ na ɛnu akyi nso ntumi to nneɛma nso yie mu yɛmmɔ mpa yɛ agya kronkron ɛde animonyam no naaseɛ ma wɔ din wasɛm aba yɛn nkyɛe wasɛm deɛ ɛma kwa ɛde mu sɛ asɛm awurade botaa a wɔde soma no sɛ ɛbɛboa yɛn na asɛm no ayi yɛ afiri yɛ haw na akyerɛ yɛ kwan ne yɛfa soɔ hu yɛ mmɔbɔ na nim ba asɛm no to yɛ ne yɛnkasa yɛ abrabɔ ho yɛbɔ mpa yɛn sɛ awurade sɛ ahokyerɛ bi ba yɛn so sɛ yadeɛ bi bɛka yɛn sɛ awaresɛm bi koraa na ayɛ den sɛ awoɔ koraa na ayɛ den awurade hu yɛ mmɔbɔ ne yɛnya nimdeɛ bi sɛ ɛnyɛ obi na ɛyɛ yɛn na wobɛboa yɛn ne yɛne awurade nyankopɔn yɛn ntumi mmie wɔ yɛn ne yɛnkasa yɛ abrabɔ ho awurade sɛ yɛne yɛmmie wɔ yɛn ne yɛnkasa yɛ abrabɔ ho a yɛbɛbɔ brɛ biara basabasa biara nanso akyirɛ bɛka sɛ obi na ɛyɛ yɛn yɛsrɛ wo a hu yɛ mmɔbɔ ɛba saa deɛ wokyerɛ sɛ wontumi nye yɛn nkwa ɛfiri sɛ kristoni deɛ obi ntumi nyɛ no na obi yɛ wiase na ɔyɛ maamuni deɛ a ɛneɛ ɛmfa wo sɛ deɛ wɔteɛ obɛtumi ayɛ no na mmɔ yɛne yɛnsom wɔ nokura mu deɛ ɛsiane sɛ wobɔ yɛn ho bae na wɔhwɛ yɛn so da biara ne nti ɔbɔnsam ntumi nyɛ yɛgye sɛ yɛne yɛgya yɛn ho ma ɔbɔnsam yɛserɛ wo ma wo nsa mpa ntena yɛn mu na yɛnyɛ yɛbɛwu adwene yɛnyina yɛkɔ situation biara mu a awurade watumi aboa yɛn ma yɛatumi atena mu na yɛsɛ yɛfiri mu nso akɔ so aboa ma yɛatumi afiri mu na yɛne yɛmpɛ kwammɔne bi amfa so bɛ sɛ yɛfiri situation bi mɛba saa de awurade yɛbɛfom wɔ yɛserɛ ma yɛmmerɛ yɛbɛkɔ asesena bi mu no sɛ nyɛ koraa no awurade bi yɛne ɛmu wo mmra na ɛnyɛ wo mmra wie di a afei de ne yɛahwɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ aboa ama yɛatumi afiri saa ɔbra bi a ɛbi ɛnyɛ mu yɛserɛ hyerɛ asɛm so ma yɛ na asɛm no ɛntena yɛn mu da biara yesu din mu ne yɛbɔ mpa yi amen